Divine Hospital, Achumako Fodia, Eben Kumase, Ebuakwa. Ye chia obibia ene enyumere eba Ceder awa jumedie yeso. Be bibia o hwe na o tie ye fribia ya mawa ajo eba Ceder awa jumedie yeso. Nyankopon shira upi semre bia wo say wo mere ne wadaje na ode follow ye Nyankopon on shira. Eye Ceder awa eye efridwada kosi fiada ene ye de brewo. Na de de brewo nyina ne se ehefa ena ye janom Nyankopon no ewo. Dientie ye bisa wa wo hwe ya wutie ensa ne se ye breso no ohaw no doso dodo owu no doso dodo yade no doso dodo atete no doso dodo enti na ye bisa wo se enti ye Nyankopon no owo eno na ye ba fide so a na watch bia wonsemfo aye this of sin bone aketua ene bone doso dodo ene emim ni ohaw a ebe nipa so ene yare dom ni amaninya dodo no eye bone so aketua efise nipa pi ya po nyame asem no na nyame asem na ya po no klesen se yankwa no ewo hefa enti sana tetefo no yoye sana tetefo no som nyame eno ne ye ba fidie so a ye ka cho se yemfa tete atempo no bebe bi okwan pa no wo na yenso ye benya ahome ama ye kra na nanwumre die yesesa eye Ceder awa no mu kakra eye obi sese dia brabo no enye ye biom aso ye ba fidie so ye ka cho se onyame gusu a oje ne ma nyame gusu a oje ne ma firi wo haw ne wa manem internet ye ne obeko Ceder worship center wona ojai wo haw mu ma awrade wona otu anamo ebebo mpaye wona obehu nyame akwa nyame somafo no na ode wona haw to awrade enim no hwe se onyame aya odi adanse enti yankwa asolu fi ho yankwa fa adanse ne bro efri se Yesu kan Luke chapter 17 verse 11 to 19 say akwatafo du na mesa wo yade na enkro na aka no omo wo hefa na chese nyame hia ya dance die na sa o kan Mark chapter 5 na be mana no odabu dam no die obonefo ne di damato no so Yesu je no san yade no o ka chenso onko no mfa no ho enko kire na busua no onko kan die awrade aye ni nyina enkire na nipa hu se nyame ye nyame enti na mame no nkwa so de dem na won so omo wo haw te se wo ba ne de no okunu de no oyire de te se wo de no na nyame enam ne dom so ache won no omudi adanse yenko ne enko fa adanse ne bimra yenko ti mra papa yenu abai si nyame enshra na nyame enya wo kese yenu abai adanse nyina ne se na oye adwuma na adwuma no enkoso mpo edubre bia ni sika ode ye adwuma ni nyina ebehye etina adwuma no otimi entoa so biem obetena afie na no mu no otumrika ko odofo bi nchan ekosu kire no se omoa no na onya dwatire na wontimi ensa enya adwuma odofo no agitu mu ema na sika no ebi papa na no mu na yenu abai se wanya sika ni bi ede aye adwuma pan amanahye na we die wose emfaso ebaso eti otumirika eba behu se bompa yama no na sika no emfaso entumi masoro papa wose o ma no akwankyere ema ne ye na bompa yenso egu sika ni so ema no na odi sika no ekose adwuma mu no ena o kasa nyame ehire sika no so ama sika no emfaso abaso watimi atia odofo ni sika ama no ebrem nso a okasa na ne maame eni baabi eda enada okasa watimi sika no emfaso abaso ama na sanse atanwea ato abo samra okasa wo hihye efie ede ama maame a ogyina ha na oda asafo radiase
papa osi nyame enhyira o sika na uhyira so ma no no eno na ama enne ono nso timinya bi edekọ na no timi bi edey ehwefie Erade na ye onfen mo nyam nyina ma erade Papa meda wasi yakopo enhyira o yakopo yi fra dum nko adum ya mama yakopo enhyira onye okase onye okuma so ade mam de obi ase na me bosha me share erade se meda fom ye share erade no mo nyam ye share erade so beda fom amunimuni be muni ni nyina ka ho bon samerade wa be super so no si ama maame a onso so obesi de chance o ni gidi ntia obesi asibi ama obebi a oyamoburo wafo ama o mabededa ofie o dan ofie mu a onyi won kapere amen Bishop Eradi Sirao na onyo kese Eradi ma wadom nya kese da na ekoso di maye ya maami ne banie o say abofran so awie eye basic school eye JHS na ansa na akrebe wie school be 1 year ni wa yale saa eye ne yafunu omoko hospital a omosi enko twa scans omokoye ne endoscopy ni nyina ba ya doctor say adena ayete say ulcer but edro bie ni wo mode ama na enko enti ulcer no omo say declare say enye ulcer enti ono doctor ne de ni hwehwemu no o ka kire maami say ompe ba bi mfa baba wai emfa enti maami so say ni nua ba ene hwe Ceder ewo TV aye Sompa TV na eye Ceder hour so o ma wonsam emerate enti wase ochire ni say Ceder hour Bishop Albert Baso enti hwe no na maami so otu anamon share Bishop ewo so oni abompaya ene oni ne kuru ya adwen say ene omode omobai eba bepie mu wa ha na anokwasem say eba gusumi nie ena omutu anamon eba ebepie fia na omubepie fia ha omukọ Bishop anim no o say answer na omoba no na akolai ontimi nidi ebiemu nso no ontimi enna ontimi entini ni mo because in yefuno no da bia pains no ejina mo oyare a oyawu na mami say abram bepie ha ena Bishop ka kire mo say o kire mo de ese omonye na so omutimi ya akwankyere we ya akola no ne ho beto no hallelujah na answer no moba na ka akira bi omo twere exam se ano no na was it before simple omo be twere exam sa na real school no na akra you cry ntimi nko school but omo be pia ha Bishop kire de omo ye week na mo otimi ko twere exam na akane ina area school no hallelujah and na dia me kesai omo dia kwankyere nso ya kwankyere no onyame otumi ade anyina ye dia doctor entimi anye na doctor kire nso mpa ba bi fa no and o me pia dem ha and na baba wai otimi didi otimi da otimi nom otimi tini ni mo wo sam kese pa me urade da Yehowa yo da Yehowa yo da general amishira ama men friend mo nyam nyina ma urade we ni mo se neto amanfo ma obo wana ne ba na wahwere no ne ba ne su konsem nyina na ye basa nyame dinkunem ma nyame dinkunem mama derade ase me de nyame ase papa ifrosru musru ni asafo awrade a wadi tumi ma wo awrade israel amen papa nyame israel amen no anya wo kese amen na de etwase me da fom and any 3 days me ba ne ka chense mama me hu bibi me hu si ya manta me abodu ya titi bi mu ya chichire me na mama mi hu se be me bi ba mi hu se be me bi ba be ma ne ba ya no aka se masane wo Yesu di mu ade ho si da nyame asedan ka wudi eti asema me kan se Erade na papa so wa je me be hallelujah hallelujah Yesu di mu amen tie me medical doctor ka kire omo say with one scans ahodo ne labs ahodo omo aye no 1 year maame na ne ba we omo pe baby emfa enya so omo nkwa asori o omo kwa asori enya so omo mo mpaye o omo bo mpaye na so omo de ne pa ano
me chere won di omonye omoye wie ye no nyame asoma na bofo amoma besane ababa wa no efre obronsam sem me hyen kom sa wa adwuma sem wa ware sem wa pomode ade bia ye wo dia ano for the saka obo for the su kwaya awrade nye o ajo bano ajo adwuma no wo yeso dem ja wo haw ni nyina ma awrade na awrade beye hallelujah yenua ben so owa hadoma na onim hada eye Sompa TV so eye Ceder hour ene Sompa first service ena oyobi a otena TV ho a ohwe nyame nkrofo na we dia last year ohwe TV na koto Sompa TV ohwe so free kasa na de yo se we oye nyame nipa umonsem ma awrate oso anu so gina we wa introduce Ceder hour no so dia ma o maame wo kumawu ono so ne na busuafo ni fiefo nyina na onkoro boy ya wo bia TV o hwa Ronaldo kura wo de beto ho am ya Ceder wa bompa ya wie na ose wo wontafo no ena ne bra se sede entafo ho asodie sitie abeka nkora wo ho no ne ho be kire no enti o wosika akra o di bie adwuma eye modern blocks a yese China fo bia introduce so di aba omo di sit down the border so ne ade e di gufro enti obebie bia ma no obi ebi ma no bishop wase enkakra akra na ekoso efe dia be 1 year onipa ba akokura nsi wo mebusa se me to blog ne ba ako na me de akoye me dan adwuma no nso omo twa bi gu ho no enti wo hwe Ceder wa ne e bompa no se da bi de ekoyi de metu anamon na maba sofo no ho na matisa da ya wada oye counseling na oba hanom ko bishop anim no bishop kire ne ne onkoye wa adwuma mo ho na adofo wose ne ho adwiri ne say wonyame akwa okasa ene amadane maami si wo firi akwa wa ya kwankire ne wieye ohon man krofo a emfre na omutwam wa anim ho omu so ye adwuma no ma hu say watwa bronx ogu ho ma hu say me promoters me pese mo behwe adwuma mo wose enne kura na nya asole a wo ba enkokohwe obi adwuma akwachi ama no papa oso ogina ha waka we hye nyame ani wonya adwuma eba wo hye nyame ani wonya me bompa ye ma obiom se Jesus nyame na oka obra akoma amen se wa wontafo na ntafo hwe eden enti ompese adeso atọ so na obi adwuma ma wo no awurade ma obra no no ho da amen me bompa ye ma wo se awurade twe atofo awurade twe contract ma wo awurade pagya wadwuma no awurade mo mfa adase so kese pa ena emrefia ka amen me da nyame ase papa me da wase nyame ma wo nkwatentene kwa ahoadin wo mu na bre sem free na ekoya ma Ceder be envelope ade nyame ya ma me no so amen wa wo bo wo nsem no won so wase da be envelope amen hallelujah amen se me ka kire wo se nyame gusu a ogenema nyame gusu a ogenema free won haw ne wamande mu na won na odi adanse nyina no omotu gidi anamo ene opi wa ba ma bu ene sese empabo kro ntimi mobio ene asori kro ntimi nkobio odi nyina ne se from January to July ene efia day 31st bosomen so na se abana we ochina eye bosomen wotwe nyumamu ayeden nyumamu ayetahwe ama eyo se ba bibi aduru de enye ye bio na na obofo no ka che Sarah so na Sarah so eye ne sao Sarah ne kunu Abraham edu ba bi omo so ye won se abrabo no ba bi aduru ne de ayeka eba no omo nya bi na so obofo no bi sa won se so bibi ye urade yona ana wow nyoma mu ayedian ma wo ye o se nyoma enye ye bi maame no nko na ye nko fa dance yi mra ye nko hwe dance bra obehu se won so ene da so wo ho ma nyame betima ya wo de no ye nko na ekotie mra o de ti dance abusie wa ha se o ka de onyankopon aye na omode hye omo maame omo nsam de ne nsaka na maame bodam na nei wa bankwam no ka te asefo
Nani na adwen na aye ya. O kan ye si ye ene kwan fa so a edambo no efiri no so. Oba Yamishra. Asafo nyabotana oloma emremu kakra. God bless you, Bishop. Asafo ma moti nyame nwuna se ende wiei. Ne wo a wo hwe me a wo tie me. Tresam ne se otene ni mom na na mane doso. Anso Awurade ebeche no efiri ni nyina mu. Enti ebi a wo hwe me o tie me na how bi aba wo so a gidi se ohaw no entra wo so ebefiri wo so. Na so ohaw no betimi afiri wo so a eye wo gidi a wo ubanyante abusuen ya omogiran de de kan eye papa ya wafra ne ntoman one ne yere omonana eye ne baba awo akwantum ne baboy owo senior high school ewo kura ye frɛ ne se encareer omon kan bi nhyiemu de omu ya ne se edam atiese ne so wo school ho edam atiese abofra no so na yenu aba part a ogira hai ochiro mo se omomfa abrantie no emra mo amode na ba ya were ho sem ne se dam no san tegu no so an na adwene ye se ese no afi na ne nan so na akwankwa no ntimi nante amode na ba ye de Awurade fa me so se menye nyina ne se me ankasa memfa nipa o ntimi nante ana adwene mo san ha no me na no so na hefo ne wo dem a okay da so wo from wiye na se Nyankopon se wasane yare on sorry o nsem Jesus enu anu no na dam na tokọ ne nan ya akwankwa na ne nyina ekọ na ono na onanti ne papa no ba ha bedi adanse ne papa no nyina ye nkremofo a omososo age kremosom no motintiman a omoso nim sane asunsom nnuama sete o papa ne kremofo no begina kan se ya no mo hu ni TV so na mo nim se asofo no boa na we pa no mo hu se Nyankopon sa nyame ogusu a ye atwuma Nyankopon je omonana no wie ye na anso ho a ne babo yi a no so gina ho ya fefefe ogina wabo ne Britain top yi ogina ho yi no no so na edamate yese no so and I must no enti wo a wo hwam ya wo se na me ha wo doso me pesa me kira wo se obi de chen wo de no aso Awurade aye den agye no ono so video no wo ho abrantie so omode na ba ha eye this year na say last year this year ya pa ede na dance aba ono no gina ho onka bi nhyiemu omo maame na omo papa omo so edi ama omo no omo maame so kọ afuo mu a na bibia akọda no ho adi akire no wo wirembo na ono so damate ese no so bibi wo fi ho obi se ne de ye bibi wo abusua no mu aw enu nti na ye hia se mama wa anyere ho daddy wa anyere ho wa wo hwami a wan wo tie me a wo hwami wa anyere ho a bra wo bre nyina dako ni papa ko pebe se asofo afi de fa dance na ma Bishop ani de akwan so oba part Bishop Nyankopon nhyraw Ceder Nyankopon afa papa so aye bebre ama me ne me fie na ye ka ye nsimi enka me ma me ya re hyase esen wo ye ku ya ododon kakra okọ efuom de eti ya ne se obi ka se obi kum ye no ano no eti mo hwa me ya kumi obedru fie ama me na tomum afa ni kasa ye beja eni e wose on be se na de pa na ye se bi Ceder omo western of ena de ba bia ni hospital ena me papa efrem me no ogbo amane ofrem me na ye ya wada na ye wuku ya da wada 2 days ena ade che ya wada na me kodra me hu ma me no ena me se da bi we de ensi biem asema ma be ka ne se BBC ye me ma me se abena wo Ceder number wo Bishop number fa me kwa Bishop ho na me hu beto me amen obi anu ontimi nkasa straight no ne ba ne koduru ho na watimi akasa direct ne se yemfa ne mra ense ye na
na me ne doctors ne kasa ya se me wo Kumase na me cement na ha enso omonya nkrata na me fa ne mra Kumase meto aso ye hwe na ya resa no ene ye book letter to so ene ye bedru ya wade bedru ene papa awie counseling iti ne fiada ene ye ba so ne ye ba so so bibi sense ye obi ama ene ka kire me se me frɛ bishop na me ka kire ne se wo yare na me fa ne mra ha no afa ye frifie ba ma me ne se omma ma me ne se omma sorry ye fa ka ye fu na ye ba ma me ne se omma ka no tu koi ene ehye ye bedru ha na sorry kwaso afa ma me ne wo ti afa ha akọ ehwa ne ma me na bubu e ma me asense ne da ho enti wo ma ka de ye wura mu no ye so ni mu bo na bo nso e de ne kwaso achiro na mattress bi da ho e na ma me da so wo sorry kakra ne wa tena ase won ntimi ntena ase enti ye kofi asori wie me ye kofi ya wada e ne ye bohu bishop papa dia kwankire egu fom e no ase ade we ni e besi ma amre no ho beto no amen ampa odifo dia kwankire se egu fom se mo nkwa na mo nkoye ye kodu ye bibisi e ma ame na amakwan ame ya anye ye bo papa ma ne papa se ade ahye amonye ya se honhom ne ye adwuma se on pese ne ho beto no tena bibi ta akire na mo de amonye afa ye to akwankire no so ye ya akwankire no ene ma no de eda no ho di pa na honhom no eda no ho ma ame ne ye ne ma basa yes nyame ti ase Ceder nyame obekasa yes abaye papa de akwankire se gu fom yes akoto aso ye de akina ye kodiji 2 weeks ni nyina papa ya bo na mane wase mu de omungu sna munya akwankire no ye de akwankire no gu so aye no afa ni ya run shifts e wo efie ho ma me no appointment na dem wase bibi nrowra no bibi ba be che no yes Ceder nyame obekasa obi anka ame bon sama rade nyankopon wa wo hwame a wo tie me a ohaw bi ba na wo ye den odidi agoro no enne me ka kira wo sei ena ya maame no ne ya papa no mu bi eye din a omasai omo ade pa no anajo ena ade a me se omo nya no enya ade asombo enya ade bi ehu maame ho ne ho ade na tade na msa na jo no akiro mo time mo nhye no eduru time na mo kwa kwhye ade na ho mo na aye den so mpre mo nhye no obo omo oni omo otimi ni omo strage omo ntimi nhye ade wa fata ade ne de asie bibi wo wi ase o enti obi ka kira wo se bibi ni ho a na nipa no opese wo se wo no ompese wani beba ho so na wotimi asisi nioma kwai enti omo frame so omo mamode anajo time amachiro omo nhye na tade no monto aso sister afa ba se ye ba sorry a ye tie si abonten me se mama jona me ntwa photo mama yi hurahura me edwa na jo be hurahura ya nna ye be bompa ya ma ade ache aropa na ya pie no so a na nimu asesa se ye dien na me se mama na dia ba nie wa sheda na was ya we ne ba saa o na me se enye adwuma no so enyina se Ceder nyame ti asi enye adwuma enti maame ya no sesa wasela na me kwa me ya ma hye be se me maame enye wonie afa na ada ne awerho ba nyam se Ceder nyame ti asi no ye gua pastor so eye no se ahuno se wontimi nna me ka hye Ceder nyankopan mo nyam se be na wotwe me ensani obi ono kwantimi na obi aye ba sorry a omma no ono kwantimi ada na wotwe me ensa umma winsem merade for 3 weeks ono kwa na efa ka no apampai bo na okofi wonso hawo no wonso problem no ade bi aye den a hawo me gira nyame asem so hye sa also o problem no emo adane amen enti no say we dwan to bishop a
Faujidia Ninan, Renina, Sunny Muse. Oh, by the Papa Bachelor says General. What dear Fajidie? Let's one more, as I said. Your first alpine or sono. And I am in a water. Let's say no one, young man, what's me, and canena. Near Casse. Ceder Yame. Yada was say. Yada Ceder Yam Kupase. Your born in seminal will be better what dance here. Or not so about in Semama Rabbit. Or better say also be a company. Yes. A Bushian yen be a company. Jesus. A Bushian yen see a dying. A Bushian yen to two acquire. A Bushian yen to be a Cassia. One so obey better what dance here. Amen. One so I share your men munyam. And then I rather say, Papa, Bishop, Yankopon Shroud. Amen. Also, my wadum Yakasepa. Amen. No, my Rosso, I didn't know. Amen. That's what it's one in answer. I say, Amen. Software, what Yankopon Shram. Oh, my what's there? I about Munya Mayeno. Yada Munina say. And now, Swamene. Yes, just a fufu, and yet a year say, and I say, Yanka say, a woman, Meno. Mamma, Milena Yaresa. A Cassada, or Treasure upon Yankopon say, Amen. Amen. Papa, the other Yankopon, are you near? Ya branche ya onamni pamu ebei. Bigina ne se mame mo nyame hirawo. Ne mame enie. Na mame ana ye se obepe eye immigration mu kwan e de ama ne bai. Na afa de omoye ne mo be nyina wieye. Na obia a message ebaye. Na nso na abranche de emaye. Anumu no mami to mirika be hu na ade akwankyere egu fom wo de akwankyere egu fom apɛ mami e kyerɛ sɛ ɔno oti hɔ yi onim obia e wa ban mu kyerɛ sɛ oni obi mbo ɔyɛ assemblyman na campus nya DC ni akɔ MP na kyerɛ sɛ akɔ minister hɔ na anumu no ɔde akwankyere egu fom pɛpɛpɛ na mami kyerɛ sɛ okonya empanifo bi anim adom a ɔmo yɛ mpanyimfo paa a wa Ghana ban mu na ɔkɔbɔ ne bane din no ɔmo ka sɛ adeti de twase sisa omuko tu nkrata eya brantie ekrata edi adanse se ya fa no immigration mu anada hoi enama kwantira egu from ti ya fra brantie ama se abrantie akọ immigration wabegina ha na omugina ha na odaru ade ase sa adanse yedi wa hada na brantie na kasa okọ immigration no ono akasa ana bepiem wa ha na o maamini papa asema maame ese kan nyina ne se oba ha wode wosun ane awreho ane ba ha oba ha na ka eda no so ye ba wa hwe ya bi beta hwe wa hwe ya mbehyew na kira se akwantere kakra awurade ya atom amana tumetua eka no e de afiri ho omo nsem ma awurade na de to so biem papa wo kire se oba ha na wanyinhyɛn maako 16 ene ye se sia na wanyinhyɛn na nyinhyɛn nim no ɛyɛ maako ɛyɛ enum ene ye na kyese ono kro ogina hoi we ya ogina hai ana tosu enum ayeka ho asem ede bai na kyese na bamu kura bebu a kyese awo kura de ompebiem because you about to benyin se maako edunsia na ebesai na munum emu nan ana be adwuma papa o se na no wo ba sori na ofre apemfo ehwa na wo sori gina wonche ha ana o ka kire maame bi na wo te ya mo o ka kire maame bi se hwe se me nkogina mo na so ma sori gina ho na Nyankopon ebeye de ama me papa ogina ha ka se Nyankopon di animonyam se emu apa no ene abofra ya ogina ha se se wawo na wafa na ho ene ne ba na ogina ha na twede apo Nyankopon ana ode aseda ema no mama wedding fie say ajo 42 ena wawo ba okuta ofefefe yi achai wapon say pacho mapon 12 and a menu 5. I can't 17. And we are from a bread. Oh, there are the assay. I mean, if for natural say, or catch them, say, and many will have what this say. A free show about her and Bible so a cosono. And put a cassia, na ebie at your manua. Was it a full for Babina? I can as a trader when I go per day. And when now, oh, create so full. And so for Omoti and Kanwa FM, Crocacha says Ceder, if you're rather call home Bible, who couldn't yourself. As well as over through Hano, you made him kunim. Or power 42 years, you have made the amano. Minima dear, our patch, a rather the better.
The radius. The radius, why the Cassia one. Now, my na as one, when I say, because they're now what they come say, maybe. Then so radia will to me at the end in Ayano. So, Hannah, so per bar. Make catch I was said some of our friends have one more per bamla. For GDA. Now, what did GDA? I read the bam mamma and up broso. And to be the radius say, but a papa and a boy for you now say. A one pie bo, I mean, soup papa so. But papa says, say, oh, papa cranny bo, me bad papa, my punch and my papa ye. Nina were radia to charge me. Now, but that's what Siasidia. And because I used to me that was Siasidan Kaudin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Family now mercy, now flesh is here. Now also so me know ever bumpy. 0557 0557 000 967 967 and 0557 0557 30 90 80. Number toso 0553 53 also obey to me after numbers. Now me catch you say one odi adanse nyina omutu anamon. Mrebia me catch you say you wa dance ya ye fan TV no so no radio no so. And ye wa dance so agi se utu anamon. We no mo omudi adanse nyina omutu anamon. Yes. Ochina first August, ochina memene day. Many me team ye special counseling. Ama wana nuema mu aye den ama wona okwa enko osan ensan abrabo bebi ni oma bi sei o wadwuma bi sei wa wade bi sei o soso da ye bone bi edin so bone ebra no ochina tu anamo eye anopa efra homache no num na ye wasore dem efri no nsia ekona na cancer no ashase na fashion teams e betu punu no sene beya nipa no muso na itima hwe obibia obeba na mo amaye adwuma mo bibie nyuma e kapese fa adwuma no ana adwuma no ese no fa adwuma no ho bibibra my god fa adwuma no ho bibibra obo ho a adwuma no ntime mfa ho bibia tweregu krata so na fabra owo akomaso ade bi prayer request bia fabra na ubaba be shia menemetim na won so ubedi adanse no bio ubebu ha ukasa omra omma bejirama no bejirama ukuru bejirama oyere obi so ohweme otie ye efru obi man so akwantu mu bebi owo no ntime na obi mejirama na won so ubedi adanse eye ochina first Agesia or ye memory that ochina meka ochina ya enefiada ochina no pa enam eno ebesia menemitim yensa nko na wo de akutia danse yibi na hwe se won so de aye den amount no won so se nyame aya ama manfo a nyame aya ama wo a oti wona eye menemitim na nyame fire so ye yo nyame be fa me so aye wo so de na mo yenkutia danse na mra yenko hwe bi mra me pa cho ye papa yi ose offering central region commanding area ho baby na ababe pia na Ceder hour onyame tumi ni na hoɔden a ɛyɛ adwuma ɛwɔ TV ne so ɛnam na kwa bishop Albert so ɛne morning service ɛwɔ Sompa enti nene ɔwɔ dem ha wɔn so wɔnya adanse bɔn nsɛm kɛse ma awurade na ɛno na ye papa say obi na introduce man sɛ ɛyɛ ɔmfa ne TV ɛnto Sompa TV na odifuo bi baso a ɔne ne ma ye friend Ceder hour ɔno so ɔmɔ mpa ye ne bi ampa ya papa iso ahyase de ne TV to ho na besa abosome miensa na ne ba bema afrifi a wadwane afrifi a kyese yenhu na na so omakɔ hwehwɛ abrantia ne se bia obi na aku no anase bibi na ato no kyese ɔmo ntene ka ba bia ɔmo fra enkɔ enti de ya ne se ya papa ba TV no so a ɔse se wo hu nipa bi na se ɔpɛ se ɔtene nka ana problem bia wotumi de ne photo ana ne din ɛto so papa yi so ɔmo de ne din boni din bomba ya dako anajo o se omoda wa mo bomba ya wie na ne ba nankasa afre oh hallelujah na wa kire se onwi oti ase na ofrifie de nanso ohonoma ase bibisi ne so na wo hyehye no otene fra wo mame fra wo papa anya sa
omoto nwa twembone se bia bibi ato ene se ofre na se ye sida awa nyankopon en akoka aprantie no o mo nsem awurade na oye o se odifuei wa ma me baba wansa ma mani mo anwu ase wa mama amoka ene ye metua na mo na ma ba ehwe na kira pan ene oba ya de nyame ayama ne tim ene o wada mu ha bishop o ma nsem awurade nyankopon ya papa ye free Central Region ton abedi 3 days wa oba ha okuada abepa baby aloche ene oba counseling ene wo ye fiada mpa ye de na dance ene mesro sro nyankopon se o free hakoi yes nyambe mo dance kase bia amen o de beba fia my papa nkasa on the radio say yeda meda nyankopon ase meda sida nyankopon ase papa nyame nshiro bebre onye wa asofo ina amen me fra embre ho asu a wo me kasa mpo no ama makoma atomiyem meda ase amen erade na aye adofo ni sida nyame otiase bishop Albert nyankopon otiase tani nyina ma erade beye erade nshira hallelujah Yama me say otiwe onimsa etoda na ne yam ye ne ya ema akọ hospital ema doctor ka kire say eya woni di ntentem enye sa osa ebeha no na enum no na onyankopon adom empaibon kakra oda so te ase onwi anu ya woko ni krom a okoyale kakra no say okọ hospital okoduru hospital a ya jena to ho afi de enuro modem ma no omo hwe no na yade ne yekese o se awuro timi de ne ho yan basabasa na oye awu afede omo se ulcer omo se pressure omo se diabetes mami down was ebo eni eme die mi wu die mo kan yina enti na say you transfer no from there because problem na yekese eni yade ne ba ha and was mo fa me come doctor e ya me ko ti asam ni yo eni omo de ne ko no doctor ho o hwe nduro no was na se wo de me hwe dada enti se nduro we omo de ama wo nyina no ni nyina bi nka ho omo se wo diabetes wo pressure wo ulcer ya de omo keka mo de nduro ama no edoso ta ni nyina anom anya sa wo bewu ene o ta ni nyina anom na doctor ne hwe no nanso so ne ho anto no ene omo yi ne ba fie na ose emu no ose da bi se ma me hu me difu a enya de a me ho beto me ye enti ma me sen kakra na watu mi elu sanora ene yede ne be pie ha okọ bishop ani ma bishop no say ah ma me wo yale o say no kra papa dia akanie papa ka bishop ka kire ne say oho ebeto na akwankyira metira we say wo koye dia oho beto ampani ampa ma me free ha dia doctor duro antimi anye dia ni pantimi anye ene ma me tina na naso also pressure diabetes on tibia Yesu mama Yesu mama Yesu adiawa ya mama Bishop nyame nyokese mama so oda nyame ase papa medi nyame di dawase pa erade na aye o nshira woni waso fa ne bonyam nyina ma erade nyame ase amen ya mami erade now Bishop Albert so ni sida erade wosra ewadam ha so amananya adanse akese maako yensa hallelujah na mami say owokumawu raso eho no tie na ne baba ko okuma se ha na ne ba ne na friend say mami mahu sofu bi a waba Sompa TV na ye from sida hour enti abono nkora momfa mu TV ne nto ho na mo behu nyame tumi ene nyame ahoden na me kura de ma kompai bonase maami so ampopority esan say ono no yare ne mamienu wa brochire a ne mana ka kire ne say de yare na ye ne maame no ne yam ye ne ya ohun ne onye ne ho enti akoso nto mo de ne ko eye 37 military hospital e won kran e ho no betima hwe ne ye enti na chese ne ho mete ne kunu so ebo wa ofi moja enti na chese maami no ohun ne onye ne ho ne baba yi so a wa yale free ne mofrase enti wose wa ne ba ne kan e no de TV ne to ho efe wose bishop ba so oprechi wose papa yi de na ni mo nyam
Awurade ho sra wɔ no so metie deɛ kwakɔ wie wɔse yɛbɛpɔn papa sɛ momfa nsuo esi TV no ho ɔde nsuo si TV no ho ɔma ne kunu bi nome ɔno nom bi ne kunu a ɔbɔ wafi mogya no ɛne nyinaa to atwa maame si ne nyinaa to atwa bɔn nsɛm kɛseɛ ma Awurade tumi. Hallelujah. Ono so so yade ne maso mbɛfa na firi kumawu ade na kɔnkran akɔto ahwɛ ne yade no ɛno so so a nansa ɔno so deɛ ɛkɔ the ɔbɔ ne nsɛm no o problem bɛtu ayɛ the ɔbɔ ne nsɛm no ɔfa kaa ɔfa hyɛbere mu aboafo ɔba ɔfa sika ɔfa adanseɛ wɔyɛ sodɛm. Bishop enti maame isi afɛ deɛ kumawu wɔtɔn sida yɛ sɔfo bi a mɛsia no hɔ yɛme nipa bi a mɛsia no hɔ ɔsa yadeɛ enti afiefie mu na wɔwurawura so obi amfa ne TV nya dɛ ɛnto hɔ wɔse ne ma yɛ maako edu so ɔmo yɛ du ɔso wɔ biara wode wo TV ɛbɛto TV foforɔ no ɔfrɛ wɔ anwummerɛ no wate wo wɔne because ɛyɛ sɛ wode to sompa na nanu kura TV mai wɔse radio deɛ ɛyɛ sɛ wotie because Awurade nam so ayɛ bi ama no na ne bɛyi so bishop ɔso wɔ wo no a wɔnya abosome kakra wɔ anu afe ɛna ɔhyɛ ase yaleyɛ wɔse na koma ebosei na akora na sɛ ne ho yira no ɔmo de ne kɔpie hospital na ɔmo rane test ahodoɔ nyinaa asɛm ɔnka sɛ abɔfra ketewa no mo ɔmo mfa duro bi anka no doctor ma na duro na emom no ɔmo ma ne nsuo ɛnom saa na akora no bɛtena se nti ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo ma ne nsuo nkakra na akora yi nyini nanso yadeɛ ne deɛ ɛtuo ntwae afei ababawa wɔbɛdi 26 years afei deɛ yadeɛ yi baa na ayɛ dene maame yi se akyaa yɛ nansa ɛyɛ sɛ yadeɛ ne ba na yadeɛ ne ba abayɛ ɔntumi nhyɛ ataadeɛ gye so ɔworɔ no ho nyinaa na ɔmo sɛ nsuo gu ne ho na ɔmo de bi ma no nom na ɔda fam na ɔmunumuni enti kyɛ sɛ deɛ ɛyɛ no ɛyɛ wuo yadeɛ na ɔse ɛbasa na koma no ate sɛ deɛ yɛ pɔmpe adeɛ no ɛbɔ sei sɛ wogyina hɔ ɔwo sɛ akoma no pɛ sɛ pie nti ɛno mu ɛna ɔse daabi sɛ me kura nya ayaresa na manya ayaresa deɛ a mede me bɛba bɛpie ha because ɔte sɛ yɛyɛ program na ano yɛ adeɛ atwa mu yi ɛna ɔde ne ba de bɛpie ha na yɛyɛ asɔre naa ɛna Bishop Albert Awurade adom na adom akyɛdeɛ wɔsii fam a ɔnama no wɔse ababaawa sɔle bra ababaawa yi baa no wɔse ababaawa wei yade a ɛte no so yɛ akoma yadeɛ na monhwɛ na akoma ɛna ɔfrɛ papa bi wɔ ha sɛ ɔmfa ne nsa ɛmɛto akoma no so hwɛ bra na ɛyɛ me yasɛ no wɔ ni dɛm ha wɔde ne nsa bɛto yɛ na akoma ne bɔ bra ne gye mike di adanseɛ sɛ ɔhu bi da ɔmo foforɔ nso bɛhwɛ ɔno nso di adanseɛ sɛ akoma ne bɔ saa ɛna Bishop gyina Awurade anim ka sɛ asafo yi nyinaa mo tie me ɛnkyɛ ababaawa ɔde n'adanseɛ bɛba bɛpie ha ɛnum na Awurade otumi adeɛ nyinaa to you born in seven o problem number 2 abodini na yiwaya Awurade beso bayiwa oh abodini na yiwaya Bishop ɛde deɛ kɔ aso baabi a ɛduru no maame ne so ɔno apɛ sɛ ɔka na adɔfo tie deɛ Awurade nam Bishop so ne ne Nyankopɔn ayama no mama Papa. Mama. Nyame nhyira wate. Amen. Nyame nhyira wo. Amen. Wɔne wasɔfo nyinaa. Amen. Ɛne mo asa. Nyame nhyira mo. Amen. Papa. Me nkama na wa. Ɛnoa na wabobɔ so no. That's right. Na mmerɛ nti. Nya dansidie ni. That's right. Me mani nyinaa. Yɛba bɛsa santen. Yɛyi nyame na me ba no mmom deɛ. Ne nsa ka na seda no ana ne na aseɛ no. Ana na yaresa no. Na watwi mienu ne efiri na watwi mienu ene nnan beto no akoma no emo saa bie mu we are sia menina udi ye o aba menina we are sia menina Papa, nyame nhyira wo. Mede nyame din da wase. Ene wasɔfo nkuma.
asafoma nyame nhyira mo me nuanom so amofiri amama so na mo amo wasafoma mu bibi to mo ha amunyire pintin onyame wo Ceder mu ya kono so yamfa dawuro no nko na ne wonte ye no wonte no mra no ba onyame be ma no so obenya na yaresa e wonyame mumma sema ya geno Yesu Kristo ojani kuni wa mama ye mosema Yesu Kristo ojani kuni wa mama ye mosema Erade media busuyan yes eshawansa amen wo botaye mama ene ne yemu madu no mabotaye ntia wode nkure du no mama no Jesus mabotaye ni nyina mremu yes Lord mama bedi ne breso aba bedi o maso share dansa ukro so bedi ne breso aba amen wo Yesu temo amen amen hallelujah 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 Amen. me ka kire o se Bruni say distance is not a barrier. Yes. Me ka kire o say Bruni say distance is not a barrier. Me baby o wo no eno no ntimi nse ukwan yo. Omo a o hwe yen na wuti won bi free chirichiro ebi kura timi free our neighbor countries ebi free Cote d'Ivoire no mo Togo no nyina to na mo enkran ehemfa takwa bogo so no mo sunyane ene ne chinya amafofuru oba kumase eba kanse omo ba omo san koda na to betime sima homache obeba na mahwe na wasa yako obedi adanse o aboa pese edide kwan wo hoyi enwa so wotna ho problem no ebefa wo no mo won say adanse ni bi ayadesa no mu bi wo ha eyam beyond medicine no problem no be bi edu no enye ni pansa we nyame ena eye enti ochira first agesi afi nyoma konichi nyoma sei utransi anyoma besai o utransi anyoma besai wona odi adansi nyina antransi otu anamon oje esunu ena otu anamon into tuti di anamon na wo so obedi adansi no man bium 0557 000 967 0557 30 90 80 0553 53 na mese na open chiremu bia obetimi afre mene mitim ya no bakasa eno babompai Yankopon shiraw na onye okese se wo se wo mre na ode hweye na ode tie wonso so a wo hweye wo tie me gira nyame asem so hye adanse ne bi se emra wo nchen wo so ji wadanse wo so ji wayaresa danse wo adwuma danse wa waria danse wa wo danse o mana danse akwantumu adanse o krata sema danse wo so ji adanse hallelujah amen ma yensanko hwe na yentie adanse ne bi onso be di adanse o yensanko hwe na yenkoti adanse ne bi bra. Praise the Lord. Adofu yira ha we di adanse ahye Nyankopon ti asefo na nimonyam papa yi ne yiri ne eye ne ho kani na we nam papa yi so na obai bepia ha ne nyina ne se o se adofu bi kire won se difo abetempa ibo ase awurade tumi wo ho enti yakobompa enti brebi na papa yi yale ono so so owura ni a oye krache pa a wodim de enti in fact obepie dem ha na yade na nkasa ne yo owu yade ebona ne ho mi nyina timi sizi yade ne ko hospital enya adwuma na wa yale sa be 6 months an ne ho entono no obepie dem ha akwankyere ba ko papa kire no a wo ye yade na setu ho no okoba ne yira ma ne yese say you wadifo na wadifo na ya krachefo ne de eya ne de nioma yi enwa no na mpa bo bi ene ho ba ko hu osofo bi a won ne bom pa ya mama ya yade afiri me so na nyame anim ne obayi nso afanyi nse ba bosom miensa na doctor I diagnose na ehunu say ebra wo twa scan no pain bi a oba no efesi a 3 months no oba ne bobra a wotie mu enti no anko ni mesanyi nse ne nye ti
okosiki advice say yenyin say no yenyin DNC anase yenya say and a doctor say a hernia what maso na no na aka no ho to mo be careful situation no but pay the obefam kosi say obewo nti one ani cross soleni anko yakodi for abeto na yade no wanyi free so hallelujah omo be pia papa hwe yafuru ni din and was say yade we emma biem unton suo keke mami so tonsuo onum nsuo no na woche yade etukoi amepiem henio edie yo any abofre ya ekuta mami ewrade asane yade ache no ama na wo afa ne ho afa ne pa wo so ogina ha wode aseda kase e ma twedi ampo nyankopon hallelujah mita nyankopon wase isanse me call labor ward na enye easy do say doctor ka say enya ne kodi but me kodu ho no ne mo de ne pa enti edu baabi no nurses na yehwa me midwife no kra ka kira me say akra ne pause na enya adwumo enti ye sha wo time na sa anya adwuma ye check na ye hu akra ne ho me a ye do be ko theater ho na me kai say me buy no papa ma me oil bi na me borrow me bag na me yi oil na me no mo na me ka kire nyankopon say wan ka ne saa okasa oba benyinse bosome nkrono na bosome nkrono so no wo bewo nyankopon antwe ne say ye be ye no operation me bogidie mpaye enom oil no de oil no sra me yafunu so afide na midwife no koy kofa machine fofo no fi se machine na oyusu no kra na enya adwumo onti akra no ho me biom akra ne ho me onkeka no ho but oil na me yusu ye ni nti okofa machine no oba ye no obetake ye no na akra ne ho me time a doctor share me sanko odi mbeko theater no enu hompo ena nyankopon adom me wo efa me ho fa me ba ti se me gina ha me da nyankopon wase se wafa papa so na waje me de me kanyina ne se papa nyankopon hira ho won hira no ma wo sira no enye kesi o Yesu dim amen awrade na ye ye de no nyam nyina ma awrade me de one baby no e hye awrade nsa ene abusua no amen. Come 10 na me nyambre Bishop ya mami nso ejina ha na oda asafo radiance ya mami ene yesom e wo Sompa TV eye Ceder our program no so na Bishop ya mami say ansa na obehu ye ne ya besom e wo Sompa TV no eso no na odi enwo aduane anase odi anwa aduane a na nakoma ebo no pari na koma ehye no na onhu de onya no ho na nso ebra one ya besom wo Sompa TV no so na Bishop ya bo empire na o ma ya de ensuo esi so ehira nsuo no so ya ma mi nsi ode ne de esi so usira ensuo no so ema no ebra onom ensuo no se odi anwa aduane anaso odi anwa aduane a saa de na wo hunu yare no ne nyina atu ayira ohunu biema ogina ha na oda awrade ase de obon nsem awrade nyankopon no wo so o how be ete wo so no also a bit too ayira wo Yesu demo amen Ceder our Sompa adanse na etwa no Debra de ase me Debra de ase woni awa ayare sa wodi ama me Ceder nso de dia wo bia so de wo fa bi CTV na nim na ya adwuma pa amen amen hallelujah amen Yesu nkwa na timi yesa esencheni yo enti nyame so be ye onso odie na ma obeye oba ne de na ma wadwuma no de aye wo se enye ye no onso nyame be ye nyame de nsa be ka oba no wadwuma no wa ware no wa kwento sem no o Kristo sum no bone a watom no nyame obeje wo afrim o se obeje na wa hye no enumonyam amen hallelujah amen nyame shira se wo se omre ne wadaje na tie ochira me show with be my guest ochira first agesi now won so obedi adanse no bi onyankopon be ma won so edi adanse no ebi say na manfo odi a wo so ti bi no na wo hwe bi no won so bi so beti wo so adanse no bi na won so wo hu say nyame so ono won so edi ni
ye ono mano edini ye ono ukru no edini ye ono wejide no edini ye ono company no edini ye ono ministry no edini ye sabre de na me ka kira say eye Ceder Hour no efri juada ekosi fiada ene de brewo eye nonkron kosi nondu nyame ya adoma next week same time eye 9 p.m. to 10 p.m. same time ye besa ye ehia wo kasafidie so kachurubi no be so kachurubi se nyame gusu a o chenema onam ne nko aso na oye adwuma no sabre de wo bibi na opesa o de 12 ade nima freme line na mene mi team no ye no bebo empire na wo so obedi adanse Bible say ye better na ye na ebeye de me do fi ho o dem ho e she Erade nsa Erade ma wo nam home na ade papa enchie. Have a good night. Bye bye.